You say obi di ensem hihye adum ni adan obi kan ana ba kon so ekokoye no kra na de so dia ayi boachi bidin you say akoye boachi bidin mame ko sofudua so you say akoye boachi bidin di nti na obi ka o say eja asemi yenya e beka onto akoye boachi bidin akoye boachi bidin adenti na boachi bidin ben na anya frempon bidin ada boachi binu ye den na ba sa kasanum akoye boachi bidin kwasi me da ase na de wo muni eya asem esi ye pa na boachi no no ote bompata kwasi so ni bompata bompata yi baby adon say hwe de nya bompata na on say hwe no David kumase bro bompata Rex baby a Zongo police station no they say baby a senate for you no at they cordon cake ho no on your friend bompata okay me ka se bompata de David na your friends Asante Achim bompata okay na kwasi no we to train pa no sonwa na ne dia ne se me fa ne se ne nsa ha no kra no be di usamone na ho ka se do be si abro no se abusuya bi esiro no obi esiro no o che se wo sonwa te se sebu amemfi tete sebu amemfi no enti ya mfana asem ni agro untimi koye nanim rough enti so ye obone so odi udwirim anyambra se bi no obeyew anase nam no so na sa to yirem chembi to kura no untimi nka ho hwe wo ka ho bibi wudi fo wudi bem ene asembeto enti aja yentimi monidin te no anso so sei wudi akoye boachi bidi o so but oboni din what tepe when me so kan ho asem boni fi so no no mo de boachi de what ni din ankasa ne boachi ankasa na danfo bi pa ye fa na agyeman so na kwasi wudi sebe ya mre no nkonti no te bompata kuma se bro no ban bompata enti wontimi nkan na asem no nti no aka no boko se jai we ya de boachi bidin na ne ye kan ma no kase no kan wontimi nkan kase wo kan wasu ni ase boachi bidin se boachi bidin kra no de ne ma boachi bidin be kan ho no ebi wote a obizara onya wo boachi ba ku bi no na me kan ase nya wo boachi nko ari asem bisi se boachi bidin enti asem kase bisi so asem bi ba na hwe na wontimi nkan aja yesi we de ko anu tumu akoye boachi bidin ko boachi din se ne papa se ne boni asem beto enti we ya ba na aja ko anu tumu ko ye boachi bidin asem ne yenka enti se ya man ene abaye so kuma se for my so aja wo ye jayo na ko ye boachi bidin e boy mo na kan na wontimi nkan sa gisa wa ante de ne dia no boachi na nkasa te dia ana ne huni pa bi ko bona mane a ene obetu afiri ba bia wote kwazi nti de ma ne ba sa no okay na dum ni adan no so we do a akwasi me dashi akwasi se obi bira no woni abre woni nya bre se pa obia ozu se bi ona afasa de no na opa ne krofo akoma mu ndu de asem hye adum ani adan sa adum no dua odum ana adan no so ye danan wo ewuramu nnua kese pa wo wuramu ndu ozu se obi bia ira no wo de ahye obia obi nya obefa asoma si ana obenten wo nya obefa enti nipa kese o kuma o obia ozu se krofo onya obefa wade no and we wade ayira no wo paya wa wontimi enka se we na afa wonso ntimi kana so na ade ahye nipa wo nyina se keto so ekesi wo de ahye metume me ko bisem kakra mo kire se sa odum no ni sa danan no omo yedua bi omo ho ote se ye di kru dan dua no ho yeden nti omo na ya hoden fo ni nti no senke ye nipa se de wo kan ya ka ko ye boachi bidin se obi anim se grofo emienu de o se omo hoden se mo ni bi omo ni timi dia na obi atabe oti kruma ye omo cherifie yesu se odo ye kromfo no ibi body bi ezifie se wona aye enso bi kura na nye ono a nti na yesi odi share dum ni adan omo no mo hoden wo wura mu nti bibia ese ne debre ese odum de bia mo hene no dum de debre ono o hene nti wuzi amafo ese dan nai no so hopa dan nai de bia edinda kase pa
anya ne dan na ne anya den dan nti ye de kuru dan titimi che so e che bo bia ntimi nwe tete ayi no mde nnua ya brusane ebia timi asi wono sa akọ nkurase bia nkurase kwadum ha ya kwa pampata ha ya awo hono mo abepem sa abre den satam kwa ya nuom mo se no timi bom da do ama etimi yiye de da do akra bom ayedi na etimi ko basi na wodum se wo mo pa ya mo ba timi hyehyem mo ba dum no bo ba pa mo ba wom edua de na ya na hye wom no ye wo hyedua ankasa wo hyedua ankasa so na odum pa no wotimi se mo ba ketenkete timi wom etimi toro ayi akuma sekan na wo bo out to sekan na akuma no mo di bu ya na kyere obemma wo kuma no nyina ni mo tutu me se bo ba pa sempo this time kra wo mo pa ya bo se dia nyini pa no timi fa bo ba hyem mo ba nketenkete sa no a hyedua efra ewom so wo hunu se wom antu wo betwam bo se bo ba hyem we busa so me for no okay na carpenter for ready pefe yo awaji me so ye ka da nan ho asem de na ma me ka ne nti ayi kroma da ngoma se friend na da ngoma se na na mo che se ye mpayin fo betra da nan ase ti dua da nan ne mpayin fo no betra ase e kroma ni na nantwi bo si akwa wonye ba bi ko ne ka asem kire me enti wo betra ase se pe no na mo ye se sa dia adamumase for adamumase ane ma misre musa kakra dana eno ane dangoma no eno ane dana no okay dino o dimi dana ne awoke chese chese duano edimi eru de different no sa na obi so on se bia o so obi esika no ebi aseche for so busia kan yen kwabre for so busia mo kan se kan ha bi Asante krom de ni Asante Kasa ni ensisa enchiche mu Asante Kasa yes Asante mai mu ayeti yini kasa ai dane ya ka twi kasa baako uko bono kasa no kra no omo bono kasa bat eno ne fantese ene esa ne fantese but wo ba ya ha Asante ni ka chose mesia akudru be kro bia bekọ ya Asante kro bia sa no nyina aka no nti e dan na adangoma se sa akoye dana ya se so se dangoma ni edua ana dangoma edua ana dana nso so se no ane eyidia na da edua kro na dana sa no we do aka sa awaji on hwe ye obibi o ha nya ma nyina nya kan sa etimi ka kwan susua oba Asante memo e kwan susua ansisa babi nso Asante memo babi nso kan me pa cho me ti de me kan Asante memo ha Asante memo kwan susua babi ka kwan susua ye ka Asante Kasa na ye kan Asante no babi ka kwan susua kwabre hakura ye kan se bi esisa kwabre ha ya no ye kan se bi esisa akwase de metimi aka kakra mesro medemesa ka fom a me ka no fom ebi ka no fem bi ka no fam esisa fam fem fom anso kwabre ya ane ka kwan so bi ka pese asa adekro no awo but obi ate ase fam fem ena fom kwan so a pese ye ba kwabre ka pese PC ebi so friend ya Asante wa ye ne kasa na no ya di nti ne se ano de se ya Asante wa ye kasa na ho ya Asante wa ye kasa no ho nsem do ye kasa akro ne wo ba kono nkete na enyono no susa nkasa editor wonu moto ana obi yare na wontimi ni dia ye to ne de frasa na no so we no so adna tawro so nanu mo ayede di babia 0322083581 Paul Manu was so the Rotterdam the bio chame from Pompiao Joyce in Cancer was so me nyina adwakwasi me hwamu the free Antwerp what Belgium nana from Paul Trinkwa Madam Comfort is do UK Metenkins or say or no so hwe o mo bia adwo na from Paul Trinkwa and you see obamu a twi kasa ben ane aka wonti ase
and 2% panyimfo kyerɛ waseɛ hwi kasa yi asante kasa yi a yɛka yɛyi panyimfo sisei ɔpanyin kasa yɛ kyerɛ sɛn wei kasa yɛ kyerɛ sɛn ɛno ne yɛma wo ho akwanya sɛ nɛ yɛsi mmubisa mu ɛne yɛmpɛ sɛ yɛde bibia bɛtoɔ yɛpɛ sɛ mmoa kasa mumbisa yɛwɔ sema bɛyɛ sɛ edunum ɛda yɛnim nsane asɔre so wankasa ɛdeɛ na apɛ sɛ woteɛ twi kasa bɛ na ate aseɛ ana yɛka wonte aseɛ na apɛ sɛ wohu no 03220 83581 83582 83583 ana 83584 yɛnkɔ ahoma no so na yɛmfa fofo di kan maadwoe hello din baabi akasa fi Owahene information center German secretary for you. Owahene twi kasa bɛ akan kasa bɛ ne ka wonte ase apɛ sɛ kan kasa ya kan menti ase ya se wotwe wotafe wanya nipa ne nan kasa enso wu ya wosem nipa mrane enti ne ka ne sa enti ne ka ne sa okay ya te wai yo wai okay yeba yanto aso yan fofoforo hello me pa che frost na kasa free Yefrano Kojo Kwanche mekasa free adanse patakro. Kojo Kwanche adanse patakro. But why? Kojo. Entio. Yeah. Entio de che wadwene. I can vote be say omukan say medina kansan so atu kochi amanso tu na timfo kochi amansa no na a kire madina chepa na mepese Medase. Yes, you dance pa, you bet you was here. We didn't be a casa free. Went to me. Hello? Good evening. Me patch me more, we didn't be a casa free. Yes, I'm Mercy, Paul. Who can say free for Quau? And Quau Crubea. It's Asaka. Asaka. And okay. Man into it. If my child demonstrates I say, a senior cager in Yasida. And about to see or choose her do for an hour there. And then I'm in section, but I'm that's a pa or tree in Huna do Cruno. No, da, no down for fancy. And I was about consider see any cager in Yasida. That's a chicas and crano. Said ye can sadie esie ni kaja ana osie yesi esie ana se kaja eni asida o ka bibi no waja yesi ehu asida bi no medba no ahye a promise ya na ade na mamu a yesi ana se yesie eni kaja edua bi ewuwuram omienu de bi omboboto saa omienu esie eni ewura bi ya ne sisi kaja enso sisi so saa ana yesi osie ne kaja na eni asida yeba to aso o si na wajja no ho saa yanto aso hello udin bebe akasa free me pacho me de ya mensa me kasa free offense sample so eja mense ya eja abrampa eja yenti we me da bejafo nyina ase na me mama dwonso mpacho de menti ase kakra ne se mpanyifo ka asem bi se akwasi akra nim se akra nim se dokra eto ahye aben na no nanka mestre se yanka ne se akra nim se dokra eto ahye aben bia na me ne me ba na tifie na masoma me ba ne so nkoto dokra mra na akra ne ba na me ka se dokra na bra na chese sa me yakwasi ana tinka de dia ma kwasi ano nka yenye ma akra ne ka se bia akra nim se dokra eto ahye aben we no ye wadin kire ho be ba chwa ya me ka mo me damase yes ye da sipa madam comfort is do our UK meeting kings woni ma uzi fishermaid assembly woman me mo adwuma ana fe madam ana mami sewa munyina mutie dwumadi na anwumre ana Brianna Lois Alexandra Bubu munyina mo hweyen live na yento aso na yen hwen se de di ka baaye no o se
ɔtwe tiasie no oni nipa ni nkomo afi oku owu ya wo body pamra ne yes kosi twi kase mudu ene se me nkyere mu tra no ne watra ne se ɔtwe won kasa nemum ɔtwe wu a se ekunu se fidie ne beyi no ye pa ye dwa no a ne yayi no ngoma ne de ayere twene enti twene ne de bomra ne ye de san himfo ene atumfo nsamrane mo mo te ase se nwe ɔtwe no ngoma no a wo bodua no mu a ɔhene te wa wonte ase so enti mpanimfo se sabe yekɔ ye fense yekɔ twadua akɔsene twene no be sonsoso ne ye wie ne de bomrane na mente ase an ye dua no a ye bom tokro ne de bomrane ɔtwe ngoma no a etimeche ne mu de no ene ye burum kuntinkirinkintinkin no se be me wo kasa kyerɛ me enti ahemfo titru mpanimfo ni nyina no chiame botwene no wonim ni a wɔka kyerɛ no ɔtwe ngoma ene kasa enti your friend say wo ahe champon wo de baaya na ase no ana obi nso de bae say yesi wɔtwe onhu adukuro no ɔtwe hu adukuro no oda kwasi adukuro no ye dua si hɔ na dua no ne hini kase wo ha na akwakoye sɛ dan bi tete pa no mpanimfo no mu abɔfo no ana nkuro bebrebe ye ase ase kyekira bebrebe no da adukuro na ɔtwe da hɔ papa nsuo tokora ntimi ɔkɔhyɛ hɔ nka no enti ɔhunu da bia hɔ no ɔda nanso dua no nyama yɛ adukuro no ɔba bia ɔda ɛno yɛ za kwasi boafo nya ntɔ ma me niye no na me didinda akobi kan za sabio ina mesremo wose adabo enkɔkɔ nkotwa nkate na hɔ amokua no odidi so te ase enti wɔtwe hunu adukuro mu na ɔtwe no yɛ aboa adukuro no so yɛ dua ne hini na ho otimi da ho pa so no pe ebi otimi gi na ho me mani na ho no yɛ dua no ne hini na kese na pagya no na ho no kokɔ hye de ba ye fom a ane de timi kan sempi wonya menya hu na mete ase wonya mewa na me wo ho sa ne te pemfo na me didi enti ye nsem bebrebe ne mom se kyerɛ mu watrasa yo ana obi nso ka bibi sɛ esie ni kagya sɛ kasa na sɛ ne kana akwasi ɛyɛ asɛmpa esie na kagya ɔno no wɔkyikyiri kumase kagya tia na sie ɛyɛ mampɔnten hene so no yes na de sie nie na kagya ne na sie ba kokonya amane wa hemfie so ana baako atwitwagie no to twitwagie no ana na kagya ko na sie ba na kagya ho se so masin kwanti ha no ote na wade wada wurma me beda wase o jai se me no tie die me no ntam asidani ho enti na sie ana kagya oni ni kagya ni tia no ni kuro ni tia ni kagya tia yi so enti ana ye ka se akwasi boafo me no ntam de ye kwa hwe ye monso no hentina na sie na kagya na mo yonko fa obi twitwaje no yonko obi ya no yonko papa on ye fa se amemene fi bia ni mo nti obi ho a wo chewa de ade che hu anya kra so kwada na se on pewase da anya se ne bufuo ne bu na fo na mo se da bia on se normal ade se ne te bia wo so be yem ha nti ye ka se esie eni kagya eni asida ene yewo ayi na tie so a yesie ayesie ene kagya nso so sisi so pa na titiri pa de ma ye ka asem no enya so obeka bie no wagya eye na nasie ene na kagya ntamo de asidani ho ko se asem no na boss ne kagya anya wosie obeka asem na wonye no ene de na de benya ne sa esie ene kagya so na me de waso me no ni asida so no chese de wa no ebro so kagya kutwitwaje sana na sie na ne anko beye okay yo ana ba kon so de bi ba ono so ka me kasa wasi magina kansan so atukotwa mansa tu mase anyimaye na nya akokɔ ono wasi kotwa mansa no ne hwan akokɔ be chi mate akokɔ be ka na obeyimaye abadi kansan ne ye dade na ayibia net atena bia ye de giban aje se wontime nyina so ano ye hwem wo ugyina so nyina na wo nkanta ma menchim eye enkane na eye dade sei na ho no wo twetwe rough
Udo na esi so kra twitwa wo ma ne ye bebre ayi nkase ayi ngene nka ne se kra abazi mami musa na sa na de no ko gina hene fa no ko to ko twa mansa turo e wo wiram na ko twa mansa so na me pa cho nana so no kanta na ko yese ye dofuo baby ankase wo enwire hwemo no mani ade ewo akwaro me gina akotisa hwemo so wudi makwaro no akoketrema ne ade wugina so na wo nyina ti watima ko twa mansa tuo pau wasi anka ko twa mansa yusu kra ya abo no hu wonya ko basa cho betete wasi anyu aye na proma be kina ko na he mati frank kan chem se waya de kase ya ugina so di kanta no sene opani video kan aye no kre aye kase na nya dade party tu ene yere toto nam no ntini ya ho nam no kase mfa kanta no mra so na ne pa ne de eye wuram kase na obofo etina so atoko twa mansa tu ne ko twa mansa no one hwan aja video kosi osibo wo mra ne dunai Kocha mansa oni osibo. Ne mra ni makoma ku dunai. Ba ko ni kocha mansa, ba ko de kodobo wire. Kojansa. Abo fufuo. Otwie. Ne mra ni makoma ku dunai. Ba ko ni kocha mansa. To osibo no watima tunu tuo no wajan sanka so ato abo sibo tuo na se antima na se anyina ye de. Na akroma free through bet na akoko me sakeke onye adikasi o yema na se bia na se ani so ya ade keke ama na so na se yin bonia ni so kamani pabonia ni ya ade bia ma na nya na fe awazi me pacho na from pon e fa say owido aka no se kotwa mansa ayese bon wosa wo mrani bi efe ni etwie so on say post office matter prisons Ghana prison ya sibobia ana bijina so bodawuro sanete tete no na etwie bakrum bachichiri nipa din samone na nananom yese no aboa ne yebeche na nimu no kikiri omtimeche no eku no eda ya chie no do no da no na yewo na kwam chirikwie okay yesi ya chiri etwie so chiri na kwam chiri so ti ase I see ana eno na kaba ye den there here no okay 0322083581 yemfa mienu akwasi na ba ko no last week o mka say empetri pini patra pa ne kwan che me pa cho ye re research o msabeka okay yenkwa homa na so hello kwasi kwaku branche wala say jamene ne no ono to me de ma to ne de mayentio akwasi na no na excavator bi tutunua aburo bi du house yes for the masonry some person be say mason bia hoden ana that's a mementi ase adentina adibia no hoden yesi ahoden mensa sa okay yadasi yento aso ne fa ba ko ntwato na yenya no na fe mpage mu hello udin ba bia kasafi abrantia auto collection ojesesan odi for Isaiah kaza fita furu man okay ma yenti we na da ne ka sani ameka abrafikoto no asiye ne san eno ye mrane abrafimrane ne abrafikoto no eno okoto abrafimrane ne okoto yo ene menka mo said the nchuwa ya akukọ na yada si yamfa bio yamfa munsi yesi na de ba isi na se adenti na ahoden mensa bibia bia si ahoda da ya ho mensa bia ahoden ana awadi mensa mrani de opia mensa bia mrani de opia na senya akase opia mensa na caterpillar pia ne mekon de kase ahoden mensa opia mensa pe ni se ye de mensa na atoto caterpillar no pia ne makono se ne edin ne mra ne se edin mensa ne mra ne se okay ma kra nto mram ne nhwe se de okay de meminim se ya ne taka se krobia mensa wom enye mensa ne krobia marinsem obi o ha odi marinsem anema ehu no enye ne hu
akakabensɛm kuro bi saa patapasɛm kuro bia bi wɔ mu na fantofo nso sɛ kuro fie bia mɛnsɛ ade bia nyɛ ɛden a ɛbɛnya baako bia nyɛ wɔ mu ɛno so yɛ nokorɛ fie bia mɛnsɛ wɔ mu upa mo nipa nyinaa nyɛ correct de baako bi wɔ a ɔno ehu sa kwedi wɔ ha adwene dodo ɔno ko ha adwene enti ahoɔden mɛnsa no megye sɛ ahoɔden marinsɛm ahoɔden marinsɛm na nyɛ mɛnsa ahoɔden a ɔyɛ mɛnsɛm ahoɔden a ɔyɛ mɛmasɛm mɛma na di ahoɔden sɛm ɔbɛsɛ wiase no deɛ nananom yɛ sɛ asɛm si ase mɛma mmra so nti asɛm si wote sɛ fm bɛma wɔyɛ o na yɛ sɛ asɛm kɛseɛ nti bɛma bɛba nti bɛma na ɔbɛba no wote sɛ wɔkura mɛma nsɛm wɔde bɛtua nyɛ mɛnsa kyɛ sɛ wɔyɛ ɔpia no ɔpia dɔm ɛyɛ na ɔtwe sɛnnɛ yɛba a yɛbɛsa de ebi aba yɛbɛbisa mo na mo nso maka deɛ ɛkyerɛ mo adwene no na yɛgyi ya no ɛde ama mo na naano deɛ mbisa no baako akam ayɛ bɛkɔ ne akɔ akɔbisa pitiripi ne mpatrapa mpitiripi ne mpatrapa kwankwankyiri sɛ nana ase na usana also de yɛ me classmate bi okay nana ase sɛ mo wo wiase ya no ɛyɛ anase sɛ pitiripi ne mpatrapa ne kwankwankyiri bi ne kyiri bi ne yɛka se yɛn kasa huro ntafe ɛna ɔkɔ ka tafuro ɛna wɔsi fa woka ɛna nso yɛ ya mo bɛka sa huro ɛyɛ ensa ne yɛ nsa fufuo so na nyame yɛ adom a yɛyɛ research yɛhwehwɛ mu anya pɔn yɛnim sɛ ne ɛtia bia no na wɔtwɛ sɛ ne deɛ ne bia asi okay yɛdam ase enti yɛdam ase paa mo a mode ebi ɛbaayɛ la Johnson Kapo wɔse ɔma yɛ nyinaa dwo wɔde firi Jenny so ana baayɛ Gado Salu Karos Garos Seidu ɔso ɔhwɛ firi Mamo Sweden wow ɛhɔ na Mamo team no wɔ ho mo team no mo yɛ adeɛ mo chie yamfa okay Bedu Nicholas in chef moye ni nyina wonderful program. God bless you all for your teachings. Okay Mavis Opako and a day ebaye yeah Breno ayebia nisa ye sorry so na fe Lord of Community Savior Liver Foundation abetoaso na na bi e wo bokum papa me mo finchia pa e chia menim say jana dom ho ye papa pa menim say ho ye nyame inshow pi na ade na right nana mo go filling station nana also be mo adwo ana prophet kufu wisu abantintin chia pi ana friends of festival of me nyina so me mamu nyina adwo mama Evelyn nana kuya UK nana kuya wo Canada na fe Evelyn no ewo France mama Evelyn ewo UK afe Christopher Mensa metewo nka chi papa so wo UK me se nyame adom ho ye papa pa ana afe eye menua ba of course menkwa menua kwesi boafo Matilda Woolies me mo acho papa do nyina ni do nyina babawa okay nana frempon nana chiame we de mamentia eye nana ade jamra odikai me dana sipi ne munyama ode ase me ene fiyase abusapene ne abusu ebeta mechi nyina esu ho sisi wafo nyina ana dwamra eye fiyase akoyem hene otumfo brempon eno no miwura prekope eno no mechia no danase so ho sisi wa antefo amiama papa ya mo amu beja me nyina eye didifo nyina nyame onhyira mu nyina mamenko eyesu ehumem na Asante Krobia ono na eyesu ehumem kontihine ono so beta machi emadwumadie no eyefe nana mechia opi sofia edumja oso mechia kofi waminja kofi ampofu UK ma mata ono so ewo UK Mr Edubofo ono wo yire mama sewa mo Germany Hamburg amutim sesia ma Esther osu ogwa onso utim sesia mechia Mr Mensa Podnoni Italy mechia opi nana minta also ene woto obedini ewo modena for ba nyina ochia wo no wana ye Asante man kuo nyina onso chiamia wo Italy no mechia opi agosi medi besi de na ma eye amafrie o feyi ase
ɔno nso ɛno a ɛyɛ akrajeke bacho mami nchio kasi me yere nso ayɛ ade me bɔ na ba so bata me chi pa ɔhema na ɔbɛta me chi no nso no me schoolmate me schoolmate for mienu me chia mo anwumre oduro mensa ana Napoleon Osei 2 Anglican Training College nana dubofo ma me sɛ wa ana ma antia man kroma me chia mo anwumre mu nyina wo Germany Tawia Jolly Phones Sakora me chia mo Kufichiri Mofas Italy ana Pastor Samuel Asari US ana Samuel Jima so US ni me kroma nkase fo nyina oido Kwasim da se kwasi mi krom hene na nantia mo pani oni adagoma se chidom hene etia me okan chei oni marebra omo UK omo so tiem de Mr Jackson o so metro yonko pa no chia no oni ne ye afi Amadu Fie ene yonko David e was Stuttgart tiem me Dr Ntwi okono Elder Tanno oni so was Stuttgart tiem me mo fa sinya akon so mi chia ni mi krom adagoma se fo nyina okay osofria kwasi Mamencha Mama na Hamilton, Pokuware, basic, former headmistress, Mama Memoadro, Unura, Mary, Unisalasi no Baya, more fade, Michiamo. How are Owa Jemesu? I was Miss Arakon free Holland Waba. Obey Nuya Babia, Affinia, or free more Babe Ney, or Naochi. Kofi Safo Kantanka, when you buy Eva, more Belgium. Me a meyere first na boampon wona wo ye headmistress ewo aduamwa kwabre ben kwode primary headmistress eno oba memoadwo makonta ya redu wona wo yere ye cha akwase fori osomo ye makonta wona wo yere ya kwatema munyina mo wo Holland kwasi mamencha elder ose kwadwo one ne yere mama afrakoma mo wo finso mo stodin de mede wo asedaka me chiadu bi nso fuo nyina United Church of God fuo nyina mmoajo me da sipi na from Paul abazi madam fubi boa me pa friend no aye kojopoku menene ne ko asore Church of Pentecost wabeboa me pa be ye bibia wo ho me yire free no me chia no kojo otie me me yire namfo no mo nso aba ye eye echa ene me da won nyina se echa ena adwubi kete da se okay friends of Kwasibuafo me baba ko edina woda enne mama C o benim enne wawoda mama C baby a obia na ye ma happy birthday Pauli nyame show papa Pauli na dey fa Facebook edie ni nanam ye YouTube ni nyina na nyame ensha mo Brianna Lloyd Alexandra Bubu good evening ma me se wa mu nyina mu wo UK ana fe ma uzi ana madam comfort se do mu nyina ya chia mo Kofi Chesunte memoajo papa memoajo sabre de ye do sia na nyame ya adomu a na otwese na ebesa na wo hia bibi chiwo so ana